Meeting in the Reverend Stephen Smith Watcher, the baby tie from and the rabbi. Kyerɛ wadwene dwumadie so ana ɛnnɛ osane me asɛhyia biom. Sɛne de bia yɛ no ne yɛde nsɛm no ɛba bɛto hɔ na yɛgya hɔ bɛyɛ na wɔtwe na yɛahwɛ deɛ. Yɛatiefoɔ ne yɛadɔfoɔ nso response ne voice notes a wɔde bɛba. Na ɛnnɛ ɛyɛ questions and answer day. Ɛbɛyɛ nwanwa bebree sɛ this week no. Yɛntimi anya obi biara ama na ntimi ama yɛ voice note and has a comment baako kora. Yɛnim sɛ na yɛ question na yɛde ba yɛ no na emu edu anaasɛ tie na ebebree ante aseɛ. Nso no deɛ me yɛtiefoɔ nyinaa hunu sɛ ɛyɛ ɔdɔ agorɔ ana yɛdie. Sɛ wo comment amba abra ebi a wo testi bi na yɛnkan a epitɔda bi a ayɛ na yɛ mmerɛ no nti. Afei nso no sɛ ebi a ansa no ɛbaayɛ no na ɛne wo deɛ ne nyɛ pa ɛnyɛ abufuo so ɛyɛ adesua ɛne yɛn nyinaa yɛsua abakɔsɛm ɛnneɔma bi a nananom de toto hɔ a afiri yɛmmerɛ yi mu ɛno na yɛahyɛ ase a yɛde ba sɛne nkurɔfoɔ nso ɛbɛtumi ɛho bi ɛno nti no ɛma ne ɛnha wo koraa na wɔtwe a ɛtwa mu no yɛde asɛm bi bɛtoo hɔ a papa bi a na ne ba abaayewa ɛyɛ baako pɛ a na wɔno nko ana yɛ ne ba akora no na wanyini deɛ nanso no onuru mfie na papa yi hu ne sɛ obetimi de n'agyapadeɛ ɛde ahyɛ ne nsa fi sɛ no osuro sɛ sɛne akora yi tie sɛ ɔde agyapadeɛ no ɛhyɛ ne nsa na sɛ wantimi anhwɛ so yi a ɛbɛha no paa na papa no nso angye obi biara nso nni sɛ obetimi de sɛ agyapadeɛ no ahyɛ ne nsa ankanka ne nadamfo mpo fi sɛ no hu ne sɛ sɛ ɔde ma nadamfo sɛ ɔmfa hwɛ ne ba na wanhwɛ ya na daakye bi no nadamfo na ma ne nsa asi fam ɛno nti no wɔyɛ n'adwene sɛ sɛnea ɛtie biara no ɔbɛbɔ mmɔden na wayɛ na sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wasɔ ne bɛyɛ ahwɛ na wahwɛ sɛ ne ba no etimi di adakoro a wahwehwɛ no so nkonim deɛ a de n'agyapadeɛ ama no frɛ ne ba yi ɛka kyerɛ ne sɛ ne mmara so so ɔpɛ sɛ wɔwu na nka ɔno deɛ ɔpɛ sɛ wɔhyira no asan no nka ɔpɛ sɛ wɔwuo no ɛsɛ ne ba yi kum odwan na ɔde yɛ aduane ɛde ma no na osi mu bio mu ka sɛ odwan no wɔmpɛ no bɛɛma ana wɔmpɛ no wɔ baa nti yɛka sɛ wo ne saa ɔbɛyɛ adeɛ bɛn na nka ɔbɛyɛ na wɔtwe no ambu ayɛ asɛm a yɛwɔ ɛde ma wo ne sɛ akora yi fa sika sɛnea n'agya no ɛhyɛɛ no na osi mmɔntene so ankyɛ koraa na ɔsoma obi sɛ ɔnkɔ n'agya hɔ nkɔ ka kyerɛ ne sɛ wɔnyɛ aboa no bi sɛnea aboa no si ɛso no ɔno nko antimi mfa aboa no ma nka bɛyɛ anka n'agya no enyi obi ama no mmra mɛsɔ ne mu na ɔmfa aboa no mmra fie saa nipa no nso a wɔhwehwɛ sɛ n'agya no ɛde ne bɛba no ɔno nso mpɛ ɔbaa ɔno nso mpɛ bɛɛma saa asɛm yi ama papa no ka kyerɛ akora no sɛ ɔmmra fie na ohyira akora no de agyapadeɛ no maa no kɔsɔ hu sɛ n'adwene mu abie kyerɛ wadwene dwumadi atwa mu last week no na ɛho asɛm a ɛbaeɛ no nyame nhyira wo this week kyerɛ wadwene ɛbɛsa aba so bio na ɔnka wo ho medin ɛne Reverend Stephen Smith Boakye the bebree tie from and the rabbi bye bye.